edin komona asam no aya asam a ne ankasa mani jeho na mapasa obia otie me na no ntie ne ye osai ni abai sa na Yesu ka he nti sa na yan so yenimo a asia karo we are so me way apart from Jesus Christ ninyi bibia ni bio apart from Jesus Christ we can see how I am show ni probably anama so me ni as a training say yes so oni de woni pam and do am to the pastor. That is the word from Christ's mouth. Ono ani ni anama ya omo ya nama mare makra no omo nyini ni ashafu amadi na chi na Yesu ni msabi ya bonsham. Amen. Amen. Ente mejina wa meshe ni Christ ni Biblia. Ente meshe ni uye wa nipa. Amen. Amen. Meshe ni uye wa nipa. Ise nipa niya wade wani tunoswa ananka heba enini niya ke kameni ya kumamba fodiana sa fodiano asenya miya niya ede ni kum otone mradam yenkojame senu okokuro temeshama koye wo nipa ho. Amen. Amen. Ibushi aninu wo na mika kura se wo yira oda akukum no rawa no odo wo se erade se dono wo se dono wadi ase mika zu hedi wo se rawa no o kasa heye wadi ase so mika se rawa no anache se be very careful about your mouth wo yira oda akukum sa o kasa bia tene huye ansana abaka waka indi sabi yira odami kukumu kura no menye ma no dia na wase mi hweye awo madam fo ho mi hweye awo minia ho mi hweye wo mo fa asifo ho what you say? Yes. Now see na metia Assemblies of God suffer minia baba atimi afa sekia kokuru onu anu ni aba o ne ba so bi na tutugu na sum say a dear ala obo adam na ukra se kana oba no won hia nipa ko ba tawo dia se Amen. obo adam na utam se kana oba no won hia nipa okwa na uru asada no na uko office wono ansana aba ko office wono woni pagu asada no ara no ansati ankuma mfritire oja sia Kwasem. Kwa the same kind of wani wa fari wa office akuno ya dene ko hospital omo se oya mad abodam omo pa wasa mish ami ya jano so dia sia Kwasem. omo pa wasa mish ya dibe jabo no omo jana na se so bi na bo ne pa abodam dia mo fari ko psychiatrist na mo mo ni chemu ko sisu obewuo. Sorry, I say, someone saw what done for him was some macrum, our community. There's a gun hell, but we are the Caribbean, sir, the population will. Oh, yes, yeah. There's only popular group announcing the pay. About question about the trio, Econo. A bonitio, such a machine, I'm a straight. We have to pay. Nana omusi sofu binsu kobo obi pa so mo kokum obi na ati jana sofu na to wirem show esa kunkum ana akoso enti wonte wa hwe wiye na tutu akwa ye na sumu nyame ye wadi ase hwe wiye tutu akwa ye
Amen. Amen. Anya sa abaya sa we dey obi anfa me ho. Me so me nfa obi aho. Obi fa ho. Let us say amen. Amen. Obi fa ho. Otu fo ti we obi fa no. Aka obi nkunu otu fo nti akonya nsu bio. What you say? Kwasem. No me akro na edi akonya. Ndi ese na na manani ana ha. Wọ́n náà jẹ́ sẹ́ wọ́n mú nyina ayọ̀ ma busuafo. Wọ́n mú nyina ayọ̀ ma henkwa. Wọ́n mú sẹ́ ọ̀dì sẹ́ Haman. Mẹ̀ka sọ wá tẹ̀ o. Ọ̀hún náà sọ̀rọ̀ sọ̀ mọ́ mu wọ́n. Akwadi yẹ bọ̀ ní pàṣẹ wọ́n fẹ́ dúró mú nsẹ́m mọ́ nàná nínú mu. Sẹ̀nyẹ́ Mọ̀díkáì ẹ̀nà kọ́kùnrin yẹ kéèkùnmí nàná. So that's here. Come on, I'm free. You don't have to come to sir. I was saying for you to show you. Wama ya way and sound penny, your better caticati, you know. Wama tete Monchano. Only a one. So some show you. Need up Yamaka. The joy, you show me. Wama never come as I say. And Wama never come and you show me. Because in the pan, what is your question? I don't know. The panya, I will be a friend of Coco Tracker. Why are no ma? Was you in the park? What chili? Coco Tracker, no. And the other point, the transfer analysis. The Mecca 7 Abacasa. Because after 7, no day Babacasa. Kasa, me know the cost school. Sorry, as ya. Me know the cost school. My girlfriend who was school. And you more teacher. And I'm a worry ampy. Sorry, as ya. Yes. I'm a worry ampy. So worry ampy is not a new kiso. Oh, the pa. The Tinian pa. I'm a yakokuma ampy. Your papa will be just a 20 million. That is a 40 million. Or to actually a cocumampi. The Bessinda. Or no, what could be penny the sauce? Was or a corset you are new obedient. The fried rice. Woman of my dress, Papa, and I'm one of me. What is a commercial prisons here? I could only conceal a mattress. I would be afraid. What do I say? Anybody are free? Now we are coming to say Nipanya. The best Professor Thomas, you are with your booty call. A machine. I should be a poor on a tiasi. About all last year. Because you are here, also, you are here. But I'll call for who you are. A machine. And I never call him. I'm sorry. You probably out here says you know what's also here. You are not a commotion here. You are so amen. We are saying Jesus and you are so for trust. The Bacasam and carry on some woman is we are ready. We show me Mubaco, Mama. Because I trust you all go. Judas against Sakraba. I'm a self-way. I'm the science. Say the over you ama. Yes, you said you may be proud of the Mama man on your one. Oh, I want you. And the one come into that your man no. Come and cry. But your poor boy, you know the bomb of Judas, no. Or Judy, I know, sorry. Or Judy, I know, sorry. But you are mammy cock. And you do what you said, and do something. And then, because I know what I'm going to see. Oh, yes, yeah. Anybody know? Judas to me, Coton Yasu, and Jiska. Or Coton Christ, and Jiska. I say you do one soon you do back work. When you do one and one buy the customer tell us I'm a few years from you say fail.
Rabbi, no. Yesu kwasi se Judas ode mfianu na yi mama. Anka word. Ma ya kire no. Me pasa na no pai. No kan shambi. Mika chapter 7. Mika chapter 7. Na yefani komo kakra bi. Mika 7:1. Mika chapter 7 verse number 1. Ni papa no so. What's it? I see the papa no so. Oh, sure. If you are the papa no so. Oh, sure. The papa no so. I see the papa no so. And the children are what America. What is the Cameron so on Sudan? The papa. Umbrano. The papa no so. What is it? What you need the power? What was meant to be a papa no so. What is it? Also, 5 bedrooms in Europe. No, so the papa no so. The papa no so. There's somebody who knows a person and someone may be most to say, what you want to do, question. You say, Amen. Amen. The only one is so close to that is your enemy. I have a cast why you're duffel. Yellow for bra, and your papa. There's a short time for the papa nostril. And then the papa nostril, be as a pretendant. One guy has put a hook or children. Sorry, I'm a woman, papa nostril. The papa nostril. What do you say? There's so be a control with you, no problem. Papa nostril is here, and one more be said. Sorry, I'm a woman meeting to control. Only a corner coach you do said about papa into me. I don't know the problem. What if your name is papa also? Papa is so bad. Well, it's not bringing more trash. Or so no flow coffee and an answer tata. Papa knows him. Oh, yes, yeah. The papa knows you go. As I'm proud of my kind no correct. As I'm proud. And if you know, we met to cry. And I know who my husband carry. Son, only could to cry, but only cry ma, Nicola to cry. So yes, and I need to friend. And our friend is Sister Kumar. But our friend is Sister Kumar. And our Sister Kumar, or no Sister Penny, and Nicola Bridgeno. I fall. On no one in phone, no more, no so on him. I know the chrono number not to blacklist. No chrono friend, and the use of fresh to come on. Oh, sorry, I didn't sit here. Papa knows, drink a seer. Well, my never see Kumanos and Wafa. Because some sit down as you know, just can wait or lose in on. I got to pro to the dinner. Abba. Papa knows. What does some papa name? Yes, I'm not bomb your cocum papa. Papa, I was a fear no net brought in our fa. My papa, you don't know a magua bunting. Oh, Nipa. Nipa. Oh, no, but that's yes, I can walk on all of what's your modem. My other bosses and the papa no so. This way, any power chess as usual. You know, I was so very vigilant. Amen. I was so very, very vigilant. And the Christ, as more kind, it is true, was so in the only pen. Satan, and in a corner machine pen. Oh, that's what. And the Christ is from for the one to the passion. Just a minute. The papa. Tell me, I am mobile. Mamma, why am mobile? And now I pay. You didn't come on, Kakla. My son, my son, Amen.
Jẹ́mi sọ amen. Amen. Ṣé o hu yẹ? Yo. Aberanteɛ náà wà ní ọ̀nàm ní ọ̀pẹ̀ sọ ọ̀sẹ̀ o. Ni wọ́n ní mi ntia. Ọ̀pẹ̀ sẹ́ wọ ọ̀dàkye ẹ̀yẹ useless. Wọ́tẹ́ mu wọ́tẹ. Ẹ̀yìnwájú sọ ọ̀fàdànfò pẹ́ o. Ẹ papa bia. Ẹ̀yìnwájú sọ bàbí àwọn kọ̀ náà bá bu àwọn. Anọ̀pẹ́ be very careful. Amen. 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 Wọ́n ní sẹ́ akọ̀jọ́ tó o fie. Obiara ní sẹ́ ẹdún yà á kyerè wá ẹ̀ bá so. Ọjà sẹ́ ọ̀fà kwani ọbẹ̀ di akọ̀nyà no ọbọ̀ bra nti di awa yẹ no wọ́n abẹ́bẹ́ ọbẹ̀ di akọ̀nyà no na wọ́n bẹ́ enjoy ẹni obiara ní sẹ́ ẹdún. Maame kwani asẹ́ maame hwẹ́hwẹ́ ni ẹ̀ bá so. Ọ̀sẹ̀ yà fọ́ wà ẹni ni mani kasa. Story aseɛ sɛ mo tena wɔn wɔ baabi akonnwa na wɔn fa kɔɔkɔɔ no 200 acres no wɔn na ɛbɛteɛ kɔɔkɔɔ ntie wo ɔsɛ ɔde nkwadaa ne ne maame no ɛkɔ duro so wɔyɛ hyɛ wɔn sɛ deɛ ɛsi deɛ sɛ wɔn ne mu twa nhyɛ a ɛbɛhyɛ adedeɛ ho ni papa nɔɔso amen Amen. nti mepɛ sɛ ɔbadwemma bi a wotie me na no hwɛ yie memafo kyerɛ mene bɛma wo de sɛ ɛntra setra wɔ berekoro a wonni Kristo na wowone sɛ ɔyɛ nipa but adwene akora no ɛne akoma a ɛkura saa nipa no ɛtwerɛ nyɛ bɔfrɛ yɛ pam meka mo wate menim obi a ɔno hɔ a ɛna bɛfa ɔno a ne sister kɔ secondary school ɛne ɔno nso kyerɛ adeɛ ɛne akyerɛ sɛ ne kuru ɛkɔ ɔde sɛ dunkwaw wọ́n aseɛ yàtranfẹ́ ne kuru kɔ dunkwa ne kuru yɛ adwuma mpanin ne yàtranfẹ́ no ɛde ne kɔ dunkwa ɛna ɔno nso kyerɛ adeɛ wa ɔne ne kuru ne nya ŋɔn nti sukuufoɔ maa kwan secondary schoolfoɔ no ɛnya holidays bi asɛdɛn ɛna ɔka kyerɛ ne nua baa ne sɛ ɛna ɛkɔ ne kɔ boɔ ne kuru na 2 weeks time mɛba. So what's that you sit here? Yes. What you need sister in you? Yeah, my sister never used school. No say me won't come because woman in there on one I share Kolani school. My Kolani years secondary school. What I say? Yes. What share Kolani school we? Our deliver nursing training and that's a teacher's training. This is happening, you know. Ọmọ ne to a ne kuru no dunkwa sɛ ɔnkɔ so sɔre mu na nneɛma hyɛ ne aduane noa na weekend bia no ɔkɔ mpaneampa weekend bia sister no nso kɔ saa man no ɛne sister ne nua ketewa no a wɔnyɛ secondary school no ɔne ne da Ghana ba abɔsoa gye ne sister ne kunu ɛne na nyam sister no nso a ɔware baama no ɔnyam abusuafoɔ tena ase a wɔse wɔpɛgɛ wei because wei na bɛwo ama no hwɛ ɔbɛsi nnɛ sɛ sɛ abusuafoɔ no ntra ase a nye tra deɛ ɛnso ne nnua ketewa no asi ne dua agye aware no wawotere wode aseɛ ɔne ne nua pani no ɔde ne kɔ sukuu no yɛ aka nnɛ Yes. Deɛ wɔtwe akɔ adwuma mu hɔ no anka yɛ paa but wɔbɛyi wafiri hɔ Papa no nɔɔso. wɔyɛ aseɛ adwuma no a wɔanya no wɔgye aseɛ mese nna no mebobɔ nsɛm so kɛkɛ no mapɔn nipa meka ne kaa yɛ o wɔse nipa pa ɔnɔɔso and those are the problem you know be very vigilant. Hwɛ na yɛwɔ company bi ɔde aseɛ
manager ne tumi di adwuma hura akɔ aduro so adwuma hura ne tumi bɛgyina na afɔm hɔ ne ne wura fi hyɛ n'adwuma ni ɔyɛ fi sɛ kɔmpa na wɔyɛ media wɔte aseɛ meka sɛ makyɛ nipa ba nɔɔso o nipa tiri mu ɔdan nipa kura adwemmɔne ɔhɔmmɔne ayɛ nipa ma sɛ tɔ nipa pa nɔɔso wɔte aseɛ ɛnɛ sista ne te hɔ ɔte hɔ nti sɛ ne kɛkɛ sɛ nipa pa nɔɔso a gyidi amen jẹmọ sọ amen. amen. yóò jidi. ẹkọ sẹmpa. wọn sọ ahun huru. jẹmọ sọ amen. amen. yà wọ sẹrẹ kyerẹ wọn no ní tí mo ti sẹ huru yẹ. yà ọ̀nyẹ́ ní sẹ ẹbẹ kyerẹ wọn no ní tí mo ti sẹ huru yẹ. ọmọnà yà nkẹyẹ. nkọmúwa kyerẹ wa káwọn ní yàwó bá yẹ. nipa ni hu ɛyɛ nipa ɔhyia wa wɔsere yɛnso kora de mmɔne wɔ n'ati kɔ ɔbɛbu nkɔtɔdwa de ne nsa kɔ n'akyi wɔ anim ɛnso yɛ animi amen nipa pa nɔɔso ghanafoɔ mo nhwɛ ye papa amen na menka ne sɛ wonim sɛ ɔbi wɔ mpp mu a wɔtɔ na na kufu ado nso na nama na pɔnti wɔ pagya no aduna gyina baabi a wɔyɛ n'anim kɔɔ wɔde aseɛ nti dabia meka biribi sɛ yɛkɔ a yɛaba no kaa no a watama driver ne twiem ɛne nkyerɛ sɛ ɔdɔw kaa ne wɔtwie ɔkaa ne wɔtwie fɛ sɛ ɔtirim saa ìbàtà wọ́n ti àṣẹ. ẹnu kúrò. ẹnu no nkyẹn sẹ wọ dọ. ọ̀ka ẹni wa nkọ mẹ́rin. jẹ́mi sọ amen. amen. mẹ sí obi ẹ̀ ń tiẹ̀ mi na ẹ̀ ń kyẹ́ ẹ̀sìn wọn ni kà ó obi ẹ̀ ń kyẹ́ sí sáà ọkùnrin ṣùwàṣùwà tiẹ̀ ní yíyẹ. dẹ̀bẹ̀ tó ní wọ́n bọ̀ ẹ́ tiẹ̀. jẹ́mi sọ amen. amen. sọ̀hún yẹ ẹ wọ nípa o. wọ́n náà bí asẹ́mu ẹ̀ mẹ́ẹ̀ká na mímọ́ ohun máa ní dín ọ̀fẹ́ aburokyerẹ́ na báa hẹ́ na ọba ká ẹ̀ wọ́n ká nyina ní osu wọ́n ṣe wàtí aburokyi mẹ́m ọbẹ̀ Germany wọ America wàtí wọ́ jo àkyẹ na o sista bi wọ Ghana ha deɛ ne sista bɛka so nfa mmerɛ mu biara no wɔso ɔkaa na ne hope onye aya na ne ho ntɔ no God apere no enti ne sista na timi asi dan kɛse a yɛ ɔno ana de abɛtɔ ɔno foundation koraa ɔnto bi nti ɔbaa wɔda ne sista no fie ana ne maame nso ɔhwɛ no na ɛne wɔkyerɛ burɔkyerɛ wɔ a wɔntimi mma ɛna ɛbɛkɔɔse no mɛkɔ fi ɛna ɔbaa sɛ aburokyi wɔn a wɔn no wɔyɛ yɛ useless to ɔbaa na ne maame se afia store wei yɛ ma me ansa na abɛkɔ awakɔ store wei yɛ ma me yɛ store yi ma me na momfa nneɛma ngu ma me na berewa mentena no na menya wo haw sɛ yɛ me nsa bɛkɔma no enti ne sista no hunu sɛ adwempa na ne maame de aba no enti ɛwɔanyɛ ne sista kumaa no ɛbaa no ɔsi ɔho maame yɛnya no ma ɔno nso ma no bɛra kakra menyɛ hwee menyɛ nti wɔana no maame si ei yɛgye wa ɛnɛ deɛ deɛ ɔde bɛagyina mu mene nyinaa kura ba yie hwɛ menyama gye wo nua no nhyira ɔde ama wo woyɛ awɛ sɛ meka meboa ka menyama gye wo nua no nhyira de ama wo
ama wodi ayɛsɛpa wode ne nam hɔ a wode asisi fie ne adeade ɛdɛn na bɛbu sɛ no ɔmfa ma wo na sɛ me gye nsua no ma wo no mebusa deɛ baako pɛ sɔ wo so ɔmfa ma me deɛ a ɛne deɛ bɛsie nsi saa nipa a meka wɔ mo te ase wɔ mo wui wɔ mo te Ghana wode aseɛ sisa na ware agu ne ma mmienu awu abrɔkyi ɔkɔ ɔnti ma yɛ bibia o deɛ ne sisa no bɛbu sɛ no bia na ɔde brɛ afei sisa no sɛ ɔtena afom ɔsɛm a mede asɛm na akan ɔsɛ asɛm a meka no yɛ nokorɛ wo nua ne ni sɛ meboa wɔnka mo nyinaa moyɛ me ma but na metan wɔ sunsum na megye wo nhyira de ma wo nua no ɛna deɛ boa me a wɔsɛ ɔmpene ɔsɛ meka yɛhinta sum no wɔ sɛ wote wɔse wɔ so te sɛ deɛ ne maame ne ne papa wuo maa wɔbɛkɔ ne ɔfaa me hɔ na asɔfo memma Ghana bio asase bi ɛnkyerɛfu nimaba no so o meka kyerɛ ɔno ɔto nsa dedeɛ no ɛnkyerɛ sɛ ɔdɔw hwɛ ho yie ɛna nɔpɛ mehyira wo wohwɛ woakwa yie amen wote na nka wode hwɛ sɛ akoa du ayere wo so wode wɔhwɛ o akoa du wona wokɔ wako nako na duro ɛna wakɔhyia Gat ne Goliat ɛna wosuro ne wadwane abɛtena fie ɛna kwadaa ketewa no hye nana sɛ Israel ne mu bɛgu ase deɛ mede me kra bɛtwa so wakɔako no na Nyame agyina n'akyi na nkadeɛ no ɔtae sɛ maa kɔka sɛ David akum mpem do David sɛ akum apem enti ɛne ɔmagye akonya no ama David wọ́n sọ yẹ wọ́n sì mi di mi bá bá mi bá má na wàrẹ́ na sum na fidie wọ́n di ase mi di mi bá bá mi ẹ bá má na wàrẹ́ na ayé bá sum na fidie. Nsi ya ma na yẹrẹ. David nsúmi sọ nana dọ́wọ́. No ní bẹ́ẹ̀ bá náà wà. Nana pẹ̀lú sẹ́m. Nana bàbá. Yíyá mi ni mo ní ẹ̀jẹ̀ fọwọ́ hinfie. Wọ́n di ẹ bẹ́ẹ̀ jẹ. O di ase. Ẹsẹ sọ na yẹ fidi sum. Anadu da sum. Ní ọba ni sẹ mi wura. Mi dọ̀ paa nye ni ẹni dọ̀. Sọ̀rọ̀ náà fẹ́ mpoma mi na dwane. Na mi papa kan sẹ na du yẹ bẹ bá bẹ kum. Nti na ọdẹ mi ama o. Nti sọ̀rọ̀ náà kọ́ mi sẹ́w. Yẹ sẹ sáà wọ sí ayi. Wọ́n na David firi window num. Osi wiram. Osi wọ́n bá sẹ 30 minutes yà sọ́jà sí wá. Yẹ bẹ kono. Sọ náà mu ka hu bi. O di ase. Yes. Brother, sister, mi siraw. Tutu wa kọ́ yẹ, mi sẹ́ nípa yẹ. Amen. Tutu wa bọ̀ bọ̀ yẹ, fi sabiri àwọn mi yẹ bẹ̀rẹ̀ bọ̀ni, mi de futu yẹ dàbí dẹ́ ma o. Amen. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Mi siraw mi pa ọjọ́ pii. Amen. Amen. Wọ́n sọ obi abẹ́fọ́ obi afiri akọ aburukyire. Ama tẹ̀lé ọbẹ̀fọ́ náà akọ aburukyire. Ẹ̀mu ọbẹ̀ yẹ mi yẹ dùn ọ̀nù náà ọ̀nù ọbẹ̀fọ́ àná náà bá Ghana. Ọ̀nà ká hɔ. Ọ̀nù aka hɔ. Wọ́n ti bá sí à. Ẹsẹ̀ wọ́n yẹ ánìmí. Ọ̀bọ̀ nàbà. Bọ́ọ̀mà bí abẹ́fọ́ ni yìí rẹ̀ firi ha. Ne dọ́fọ́ o. Ọ̀dùn akọ̀dùn Canada, Germany, Italy, Belgium. Ọ̀dùn wá. Wọ́n sì yẹ́s. Onyaa ni bí bọ́ sí à. Bọ́ọ̀mà wọ̀ ẹni yẹ kolo. Ọjà ni wọ́n akọ fa bẹ́ẹ̀ ma fọ́. Adé àyíyá ni sẹ́ ni kyẹ́kyẹ́ da ẹni wà wà ní. Aba. Asọ́rí àbámọ́ ni kọ́ àwọn ọdún ni kọ́ òbíye mu. Na yẹ́rọ bá nyàmé mi do aseɛ gyina sọ́ de mo di adanseɛ ɛda kwam. Wọ́n kà sẹ́ sọ́fù bí isu. Oh, sísá. Wọ́n yà sẹ́ ọ́gàlì sí bí ajẹ́ na yẹ́rẹ́.
ɛwɔ Britain ɔsu nukuro ɔnti ni papa deɛ sɛ meka kasa nɔɔso a mekɔhyɛ awia megye tom kaya atwe megye tom nipa nyɛ gyeme sɛ amen nipa nyɛ o nipa nyɛ yɛ sɛ obi a ɔyɛ kyerɛkyerɛ da ɔprɔsini wɔsɛ yɛ kyerɛkyerɛ da o sɛ ne wɔde ɔmorɔbɔ sɛ ne kɔkorɔ no bɔ wakɔ aba sɛ badua puruti abaka dwe nsakra asɛm mo nsakra mo adwen ɔyɛ ɛda enti dabia meka bibi sɛ sɔfo megyina ha yi sɛ mekɔsie wura mɛfɛ sɔfo adamfoɔ mɛfo obi a ɔnom wii adamfoɔ ɛne ɛmenim sɛ akɔ a ɔnom wii ɛwihyia wɔ ne tirim gyeme so amen enti ɛbɛma m'ani aba me ho so asen sɛ mɛka sɛ mefa sɔfo adamfoɔ kamɔfra ne dɔ so wode aseɛ wabɔ tae ne bible kura no waworɔ bo te sɛ bishop onya ayerɛ ɔbɛfa no wode aseɛ enti na bia meka bibi sɛ ahwɛ yie deɛ ɔbaa wo no ansɛm a ɔka kyerɛ no nkyerɛ sɛ ɔdɔ ɔpɛ sɛ ɔdaakye woyɛ meaningless woyɛ useless kansɛm akɛseɛ kyerɛ wo no wate aseɛ nipa pa nnɔɔso dɛ ɔyɛ nkenkan kakra Mika chapter 7 verse 1 7 wa panos wasi mimie maese ni abateɛ Mika se minia maese ni abateɛ sɛ baba mpepedie o sɛ aduaba bere na sɛ duro ne tebra o ti aduaba no firi so a na duana haba ne nyinaa asesa amen amen duro agye sɛ ɔko adua no na wate nti ne mu ntene yie ebi nso hɔ a haba no bi bate agu ɔte aseɛ nti wɔse minia maese ni abateɛ maese baba mpepedie aname ba no meduru baabi a prisons ne wɔ no wɔn te mo wɔ hɔ na mmerɛ a wɔn te mo no sɛdeɛ ne wira ne sitia nko sɛdeɛ ne wira ne sitia nko ɛna wɔn te mo no wia nso deɛ ayɛ no ɛno nso nko nti mehwɛ adi na mehunu sɛ nnipa bɔnefoɔ saa na nabrabɔ te mete kaa mo nso mewɔkyee amoa no a wɔn teeɛ no wọ́n ti àṣẹ wọ́n mú yàn ntẹ̀mú ní wúwúrẹ́ bá yẹ si hwẹ́ yíyẹ nù ntẹ̀tẹ̀ àmọ́ no. Ṣèṣe yẹ tia ṣubú fam. Ó nkasa wọn nínú so aba a yẹ di anigye apam no so nomaa no. Wọ́n ti àṣẹ yẹ tiatia no. Amen. Amen. Sàmángò bẹ̀rẹ̀ bọ̀ soro a ẹni ehuru mmaa ẹni aboa yẹ tó kọ́ amángò no so. Nipa bia bɛn akɔpɛ bi ate ɔsopo anaado nhyɛ wode aseɛ mmaa ne aboa yɛto fa amango no soɔ sɛ obi ebi tare so ade ntia ebi abere bɔ so ɛpo anaado nhyɛ ba nkyɛn hɔ a ɛbɛtɛ wode aseɛ na sɛ mango ne kɔ wie a bi ama ɛsɛ wɔne ka yɛ nhyɛ no nso nsɛm ɛna wo nsa kora sika m ɛna busuafoɔ bɛo na ɔde ɔpa ma ahia wo nhwɛ yɛbɛdu watam yɛde wobɛatɔ no turo bɔɔla kyikyi pɔla kyiakyi burodua ɔmoma ɛyɛw hwɛ ho yie na nipa pa nnɔso gyeme so amen nnipa ne nkɛyɛ o deɛ ɔbɛyɛma nipa biara no ɔmu fane hyɛ akyire kora wɔbɔnka ɔmu nanka obi wɔfa ɛdi hene ɛne wɔfa no akɔ aborɔkyiri aba na naba na mo wɔfa ase a memfa nsɛ mo wɔfa ase ne yima mede yima kɔ secondary school yima wɔ school me na mɛhwɛ no ɛna mefrɛ aborɔkyiri aba meyɛ ɔhene nanke wakɔbɔ gangamaneɛ sɛ ne wɔfa ba momiɛnkɔ wia no wote aseɛ momaba bɛyere papa no wia no agye ne ho sika nyinaa ɔfa aseɛ ne ka ho bi nyame adom
papa no atu firi baabi kuro wom abatena atake ha kikiri ne passport de anyira osa akwa aburukyire wasa ne wasa asena bawo ya wasa hwem school show listen papa yo eni papa yira amen okoba ya the something wasako for cruise amen ya papa na say you papa na ya waka hobi lucky patriotism and no mo pomo akromfoi ye ko bie mask akwala ya fantastic ya tiene ko bie mask akwala ya wono na mani hwe school no akambi what has here na to boa ensamba family and to make us say the papa knows make us a million say Baba and Papa die Baba and Papa edi you say amen o say ya tibo be na wie ana tire makoma bi tua so ana wo me enisika eniafuo ni bi ana ma tire tete de aka na what one anu ne yefra ne mpapre what has here the autumn papre no oni nambo benu enti ohuru of mo obafa otiatia so nti woni oba ma so mponhwe oba hu awiye ma de crown na no every one sana hade amen nabusu yanko obi adwuma and wafa wakish what you say so you very careful manager na wafa no ne wakish no so anyi wo munni mfa ho nto o mo so oguru ho mbagu adwuma ahode wa adwuma what you say awelase ankasa ma me manya fa manager fa ya kan say wakish ma fa wakish na ma fa auditor and no don't matter sare bibiri ti no oto anko no auditor na ya adwuma wura ankope ba manager nzunya ya wape manager na ya adwuma wura si ankope wakish no so agre no wakish no so agre so musu si yo obi probia ina fira o ba ta wadi asia that's right you want say adwuma ni ye be guno so I want to give them o ga se no fa se wo yo me ni o manya manager adwuma ni waguno de nesi adwuma na no jame so amen wow bakura no hey o so hwe enya madi ni nsano a ada so kura wo dada o so hwe ni papa no where am I catch now so me see me be asori na mahuno agin you are so no pajano we ya ni mikasi atia fani jina dia korom oba sori atia what you say yes nan ka te say na be store and na be another branch store and am say kohwe so na odia that be Keti Charge us here. Yes. We put someone to the point to say, or claim ownership. What is here? Bonnie Paulson. No person a kind of correct. You put him what? You put quite money. Amen. All I know, sorry, I want to hear the PSK. Ompo nipa na asamu ya mebo boso sano obi ti wo ti nisuo odi adanfo achi ni sika ahye odi adanfo achi na wari agu nanka na mikunu hame mama ka kira me mama mama ni say mama wa ware pen o ware da enti ni dia wa ware am onim so bana trust me ba fa na wura muntia ti ayo foforo saa na tia na wo kwa yanka
na botra wate na bra ho ase na kotena ukuru ntia me ne ukuru bakasa wafra wasi akrokron akasa kyerɛ no kama waba atena se me ala mu wo dia na dia obedi mi ne kwasia ni mu na ɔde te hɔ no amen amen ne kwara no so atena se na enam soma na ware ya dai agu ne ko sai anano pai obi ndi adanfo chi o ama no university o kwa bono school abono me nursing training abono obi ndi adanfo chi ma no get rashi anybody Sabra Ruka said, "Oh, obi adamfo chi ehuru no na bono dam." Maese bubaba and pepper buba Asia media broadma kan me kodo ne bi ni ho. Wase broadma kan on say ade bi aba fasia afe akono. What is here? Yes. Thank you Biabakai is talking about the Christ. That's right. It's talking about the Christ. Biabakai na aya akono no ebi ni ho odoni ho. Odo and the abali di kanu ayo odo but odo ni ho because I say brother man me ko dono ebi ni ho ma say bubaba empepedi afanhia so say nunie ma say nyabatie say bubaba empepedi buba Asia media brother man me ko dono brother man kan me ko dono ebi ni ho oya ti asawuro brother man kan na me ko dono kan bi ni ho daira Bonia Benny Patrim. The other son of a hatred. Patrim, dear. Why, yes, envy. Yeah. Oh, tell somebody. Bana Bonnie actually. One Bonnie Dinati. Or don't you want some general? Amen. Or don't you want or join ho? Or don't you want but you train ho? Or don't you want your yeni ho? Or don't you want papa yeni ho? Payidi ho. Jidi Juma. A diabakan. The Bacani di Wadi Tosu di Eno. Also, yes, it is. And to make I saw a car, I assume a mood to papa. With the one Mako Yase. Miluna Canus, Miluna morning show. Hey, Asimwe. I know you are born my friend, Mako Yase. Not to be a globalism. I'm a number. So, what do you call it? Kumama Trakunya Sons, no, Selecom. Oh, God. Anybody know? And did I really talk? Your society be my job. When you know, Oduko Ramuakum, Obakus Abretne, Obakus or Jai. Amen. What was here? Never saw a pay, and you for to some to Webby. And let them who you deep preaching. We come when I'm who say, you're Tintia Mona, Yabo Banas. I said, Yannis. I'm saying, no, you have a bad net. Yes, so you could tell. I come on, man, I find you. You take Yasso. The Panya. The Panya. What is it? Yes, we are. Obison, I tell you, man, what you Yaro, every few of cats and the Baba, Benano. The Baba Yaraba Sari. You heard that pre or near dinner, you know. Say, I didn't go to why you didn't some. But Domina son, I told him, I had a son at Yamaka said, when I said, you don't know. As I tell you, Cassa, Panassimia. What was it? The person of pay.
hɔ so deɛ ɔbaa no no hwɛ ne yie deɛ ɔne odi nkɔmmɔ no hwɛ ne yie deɛ ɔne ne ti da baako no hwɛ ne yie deɛ ɔne ne yɛ adwuma no nso hwɛ ne yie. Amen. When I'm a car, I say, Satan won't grab a woman bio. Because what time I want in the pantam. Oh, yes, Yamasi and Fabamo, what it was. He and Fabamo, what it now wants to be an empty. And the Satan will show Kora or Baba Bonity. Tandao. Yes, there's a woman bio or funny pump. Oh, or funny pump. One in here. Whatever you see any plan. Anybody Fabani come the pan. Jemaso Amen. Fabani no be say Satan won kwai. Okoni palaso. Asemo. Eja wati ase. Sase no. Di pan yogu. Sofo. Don't also kai. Osini papa yire fira sase so. Osini papa wa yira. Fira sase so. Ni papa yira fira sase so. Eno kura so. Jeme so amen. Amen. Ni ka kase mu ala baka so abodam. Ni papa yira. Ebini hu. Jeme so amen. Amen. Eno kura. And all your part, because you saw some which will be. Only that you know that Facebook. What's that here? I saw for you, go by your church members in the tea. What your part? Yeah, Bibi, I saw them say, I'll be on Facebook. Oh, what about? I mean, I am a dinosaur. But you know, my Facebook in a frame. I'm not buying check. I'm on your internet. In the frame. Nti oka assembi ofa kwese wa normal Yesu say nipa ni nyina do wa die ona nipa ni nyina ta wo so a die ori asio nti adwuma na me yam definitely menya atamfo ori asio yes boy si mebre ebi di lati ni me koba na ye da amen mama sikani brantio sikani bre anya hwe obiani wa wasiri lati kwa olati mi akọ kasa ko se we akọ bo so so bo kama so nsam wa kwa kire mbo so mkoro odi afia obo anya ntimi nkasa so so we an mpre ni obo ya ba kan se on fa sikani mi yami okwasi ani mu na bia sori ma wa na hwa sori na hwa mi ya asori na ntwa mu hwa olha sika pau means to be told we are proud of the call we are money conscious of the call yes just how many I am Pamanjua over call just how many who you go tell you my name and you know I'm the Kurogeki proudness money conscious now when I'm talking about this Sofubi Ocean Sorry Marco said 12 for saying Church of Christ Sofu Marco I found you trying to cut 2 million hey Bosumio 1.8 nobody 200 nations from a meeting Kasia 220 cities I say I say I'm going to cross the corner that fresh software let me software party or many software because software we are the Overall Church of Christ software I'm so saying in our back I told you I'm about 12 man I'm not to be a man then you do software me patch any dim who pay us also oh baby I'm the same your friend friend and I'm going to react to me 2 million I'm saying
We did so for more than 22 years. Wow. To 23. What's that? We are the Baba. No ba pastor you. Kwabi so autonom kura. Nyame baba. No so tie. So all sa guy no. Otodom. No asafu 8 and a sanasia or sha asafu no. More than best 15 years. You try to 1.2. And so no ye come on. Anybody and the Daniel is a Baba. If you know what Munua, when you are buying to your journey bathroom, Kurono, Yamuko, I don't know your about to Peter and what things on Sonia. And the Bemau, Buntium. This is all got left you. Drobaya, sister, Priya for Prebi. And that's been a serial fan who would go. Sis Oboa, Opomura. Show who you want to enjoy. When you are, and you when you feel, or when you outside home like one with you. Oh, Sabu, who you are, young guys, Samuko school. One of my phone and phone. I'm going to go who brim. Also, I start here. The three now when you have a person who eat the same thing. Now they are boy at 2 baby. 10 years. On a pie. Then the manusi, dog guy. What's in the papa you have? The papa you know. Telephone in the pump. Telephone. When you not to Temuja. Yes. I'm no I can't trust him in your ready. I saw a shop and in your ready in cow. Yes. But that's all that here. All the soap or do I carry down here and send them off from one of the ready no. That's all that here. Yes. And you need the sign and you can not here. What do you know? And I'm a show. And the man who said yes. The Mentissa boys now, and I'm no, or Yabo, your friend Yabos. But so the young light, the one light, that's will be crown drop. Susu Jimmy, Susu Daha, Kotapeta, Susu Jimmy. And you're against somebody in summer or cano, San or Baya, when you're. When Sunny never won our jeans to be up, and you mean you can take now, when you never to show me a walk off woman. So, Jimmy, when you are, now I say, when you're ready. That's right. What is that? What's in bar? No, tell you, once I shoot Jimmy now for you book. That's your year, Quadana, what you are. A breakthrough future. Okay. Just a minute. The person on the pay, I have to do some. Do I have a good number for me? Or Kosiaba Po? You shall we are so far. Show we. And Cassian now a pillar of Zion Church. Sure. Or be was pillar of Zion Church. Or your bonnet. Or your demon. Or good who about what peer. When you tear Nasa from Wofim. Oh, yes, yeah. You are condition summer. No, we are Yaba. Nipanya. And I mean, Biama Suma Kunja Zanka. No Suma Koya D for me. Nipanya. You say it. Do it to us, okay. Or say now when you answer good bonus to say any ye. So good bonus, then so good bonus, so bonini mommy. Or something to be said, baby. Oh, yes, sir. Then so good bonus, so gain and question I am your man. Don't teach your party, Samuel man. Papa knows. Who is a guy of force identity like a Sajai? Who for crime and in you? Who is a guy of war?
Kasaja company na da so ho. Obi adi nti ye fa sika ma ni nyikwa bia o mu nkyerem. Onu broni no ono on pay bribe. Wajia nya bia obama obia. Odi aso. Odi aso na ti ade a ya ma anya bio. Percentage ni ma enfa ma. O say yes it ya. Wo mu sagala from Bonifo. Bisa Lawrence yanyama bani da dasha. Oya coinant 290. Kasaja na yeye. Aya dollar si enfa ma kasaja bio. Aya dai. Oya sia. Dollar for your Bonifo. Oya sano. Another contractor. I'm sure you know the front block. I'm sure that the front, you can say, cement. Sure. What? If I can cement in the Buddha, now, Bobo, you are tongue. And that's the same. We are no Christian for more than you. The carpenter for you being here. Obe check it, or turn a door box to 20. Obe check it, 30. Where you 10 box, and so a charger. What is it? What's the time you saw by your man? Anybody know? Obe Sakarasi and was a young woman. No, sir, Kwabaka, no, the dada ball. Because not me cry me win come packet. What did I be my sister was any answer time? Odoka. Wow, Odoka. What is here? What is Boka? 900 million, 1.2 billion. From our big basso one key. One take on a says Yama on a side here. And one when you car. What is here? That's in the crowd yata. But just our show, Master, just some of the cover of what? Or you bet you the day. None of them for 29. Oh, chicken, not coming up. The car now, homie. What is here? Me a million days, some more. Do I catch us a massa? Can't dear. The water power. Radibaya. I show him. On only sick and that one, I don't know. I don't need a maintenance. And at that time, you obey them so good. Anybody know? The same taxi. So, what I didn't cheer. Now, so bet you are there. Here, big 5 months over tickets in the car. And the crown, I don't go. Who taxi this higher? Listen, I got the panel. What is it? Splinter. Yes, if I call Fenso. What you make one cry? No, I buy a Fenso says. And your car, feeling. And I don't want your contract and another bit the other. What is it? I didn't tell myself I was so. And I didn't Tiapo. And I am Quagma. One night. After feeling in your Nippon, what is it? Was packing and for to be about so you go country much as I can for two. And I get away chibubu. Do so now. It's a part of it. It is a one shot by your home. You made mistake. I don't know. But Pasha, or by Jumba, which you can make us 7. 1 down to 6. I just can't see them in pump. I say, the woman is papa to say, the papa, yes, Papa. I very good. What's up for a Buddha? Shramo. Yes, our friend Alcoba. Okay. Ramo, a wawa, a cover 2 feet.
2 inches as a 3 inches. Kaseo. Ano adrecha papa. Kaseo. Ni papa na ya si wa ya ni papa no. But the session mo. Jebaso amen. Amen. But the session mo. It is a kobo wira ewiram. Ya ni atre kura sene dia ya ni wira mo. No mutefo te se. Omutefo sene nkasa ban. Dia ya friend so wa mo dia mo tene no. Wa mo sene nkasa ban. Wa mo tra papa. Aromfo dam waso hwere ba. Ene na won sakasaka beduru. Monya damfo ni na mo fa mo nto oyonko so. What you say what? Tasebidi. Tefo no. Sene. Sene Kasa ban. nkasa ban. Be what you say? Tefo ni sen nkasa ban. Afo se monye adamfo ni. Ani adamfo ni Mo fa mo nto oyonko so. owi a wo se nonko. Fa mo nto no so. Ani adamfo ni Mo fa mo nto oyonko. body asia wa so pastor na wo di wachi no. Ase nyini ni o. Anyini ni wa ni so ba tira wo ba to wan kan tira wo kura dwemone wo di wa koma nyina ba no wo ku wa che entina me se me adwuma no me kura 90% me kura what you say 90% ni me kura wo ma ka mo nche 10% ni kura wo je mo 90 enwe say na me see you adwuma me kura 90% e kura me asofo amaka nyina mo nche 10 no. Amen. Oka saba jamo ewe. Na se mi kura 50. Die. Na mo nso kura 50 asmatu. No. Me ba ta wadi afia. Enju jamo mi se hulele. Mi kura nante. Jamo so amen. Ebi na dia wo mu kura mo no. We kura bi wo kura 2% kura. Tuje ma hulele ya kuya ni. Amon to adamfo so. Fawon to adamfo so. Mo nya damfo ni asmo fa mo nto oyonko so. Wadi afia. Onyonko. Am nto no so. Wonu yakura. Wo papa ba wo ma me ba. Afa wo to no so. Oba ada okukom no ne ho na wenwa no. Ne yere kura. Ka wa betu. Yen se mi na wo so kira mu kira no. Jama so amen. Yen se mi na secret bi na wo so bi ensu kira no. Ka wa betu. Ebi kura wo spiritual CID. Ebi kura baba ta wo for the purpose. Amen. Amen. I'm a pie. Makasa action. Afutu ya na mdema wo. We are one wanted. Na hwe wa kwa yi. Anyi ni pandisha. Tutu wa kwa yi. So so na media. Okra no aye wo nko a. Jebe so amen. Amen. Aso dem na wa kono. So to fa wo boni pa wo. Na hada shima wo bi. Aba tra so ni. Momo manyini no ya so dem o. Momo manyini no obi timi wa ba ifo. Obi ti aso dem o to eliminate obi timi freemason. Wan shwa kwa yi obi you afi no. Amen. Amen. Ana me kan momo manyini nya mo sonsom. Momo manyini no. Anya se obi som bosom bi ntina yo se mo no. Ana ya so da no. Ebeni obi obo jaman. Ebeni obi obo krono. Ebeni ba ifo. Ebeni kristoni. Ano no se amani mom. But ni nyira achi no, ya ka champagne kire won. No wa so betie no aye be. Ana no pay. Ma futu ni sha. Hwe yie. Jema so amen. Amen. Hwe yie na ni papa nos. Tini ni pamo. Me come what? What down for now? We did not see you, Kuno. Sanka had your course on the boat to Moa. And I heard one sign, Chiano, Sunny and Sunny chair on Sayawa. Come with our do, Kuno.
wodi mu akwa fa na nkofia ankokyera ate wo wanya kati woni to wo toya tra wanya kati unufo nso ya nyandua bi wanya kati wo afuru kapu wanya kati wenyi kura woni bi wanya kati wadamfo na wodi ti a wokuru no hunu ni nantu ana wona to a wogina so wo unufo a egugu ho na wo ba na ni aba wo se di o se ti a wokuru ni chae ade wodi mu amen ade shaya na nya dia samsam nyina na esika eyiye me da futu na me de bawo so ba tia me aba boa aga pai erari yesu won shira wa mu wa da ho wa mu wa ni mra ho so so na fufa cho kasa so abra boya na wie ye ni asam ahase na de no sa wie yo true time ebusia yankopon shira mo if so you new to this channel about chow click subscribe button so na here sa don man yi mienu bi epie ewa na pempem a empia click so na wo wi a na wa click like button so na wo ja comment ewo video na say wo yes anyoma we ya eboa ama channel no so ekonenimu se person yankopon asem no etumi ko wi asa fa na ni na